ne da yɛde brɛ mu no amemre ne amane ho ne abakwasɛm ho ɛfa Asantehemaa ne ɔman Ghana ho ne ɛbɔ ho dawuro no ɛnɛ yɛwɔ manhyia fikesiem a yɛ nana Asantehemaa a wako atɔ no na yi na ne ahyɛ ase na yɛnya nananom ahemafo wɔ ha yɛpɛ sɛ yɛnom twetwe nkɔmɔ kakrafa yɛ nana ho nana mpacho pia yɛma wakɔ baba tete bi kyɛ dwumadi so mejimo so nana mpacho wadaroma yɛhwɛfo mu hwɛ o obu ha ne da edi kan a odi ehwe wonimu ka obeda wo ho adi akire me yenkawe kuma hema me din di aduma na aduma kosi otosumienu kawe kuma hema ana pia ya da sepa na mpacha won so da ho di kakra ye frame nana amonu jemfo asewa bonsu to Asahema aye de masepa se madam ho adi akire na islam ene dwumadi mu hu ne sen na de ye ni abre papa ye maame ye bibia ye nana ne da fom no nti ye ni abre eni braba nti ye de ne betum pem ahomachen nti ye ba se ye behwe na ye siesie ye nana ho kama na china no adofo nso atumi abehwe ne bi ense ahemafo de ene de moni abre pa kire se ye nyina ye maame na ene oda ho yi edi esimusi pa na ye nana a wato yi de na ode ka na pa na wada nana de no wakoma pa no do nyina no utuyefo na futu pa eno a na de atu anamo abedu de ewe ne nsem na okan ni bebre no a na mekusu a me de ye adwuma me nso me de kyerɛkyerɛ me manfo no mu di machi nyina nti oyo bi a na nyamesro nso woni mu nti that's pa ya that's ne adansi a wadi afa ye nana ho na ye mra ye nana ho nso nana pia adawoma ye nana wato ye de na wode kai no na ho brase ne nyamesro ene afutupa ode maye nyina oka obia hye ne yem se batampa ene krono to agya reho ne amane pa no de agya yen ti de me de kai no an se no ni papa ananti nana no ahemafo de ne nhwe mfiri mu ho se asam na ato yen ade de sie nan so nti de mo be hwrai frɛ ho an se esu an ne yesu nti mo be kyeche ere na ye jana na kwan so fefefe ana pia ye de masepas mo nyamre na mo ne atwe nkomo emre pam ne beba mo na so na ye besua ne mebebre afiri mo efise ye de amamre ne abakwasem ho dawuro nkwa na ye bo ye de masepa ye mamo so ya akọ ye nya ye me ho hyeden ye de masepa